Atoymantamu aposifo afiri hwehwemu ase na no memenda rukasama ekoso wo femegudie tuo adwumakuo bi mu menam so ama abamu ato na no monsiedo na nyapade a eye company no ade so ase adom kase etwaso Western Regional Police Command eni ahye hwehwemu ase ede afa etututu bi ekoso ewo mining company bi ewo honomo eye memneda openima bosom ndetoso edumiensa enam so amase ne mo kase de abemu abako botina nanom ensiedo a enyapade pia eye company yi dia eno ewo adelekezu eno eben dadwen wo axim mensin mu wato emantem mu de honomo asese ni nyina abra posifo ekodu honomo no wo hunu SUV 4x4 yi bi ewo honomo a enye no nko tipa trucks mienu so na wonomo ahye no pickup ba ko na fe Toyota Land Cruiser so wonomo enwu honomo a na emebunu yi asese sa enema yi ehwemu kakra aposifo aye ekyerese emebunu wonomo free adelekezu ene private security man bi enya akasakasa kakra enam so ma wonomo ye wadwene se wobekọ wonomo ene security man yi akwakokun na bra wonomo du wonomo eprese wonomo bewura adwumeko no emu a abra wonomo eye anobaba no emebunu bi eye wadwene se nka wobefa security man yi bi etuo baako nanso enye de se kopene ye ma etuo no bi etoye a eno nanam sama be mu wotina no mu ensedu yi efrimu ebra etuo no ebono no wonomo ye ntempaso de nukopi mu wo axim aban aresabia senka wonomo betumi ahwe no nanso ebra wodu ho no adokotafo kyerese wafrimu data enam abofra wafrimu yi nam so ama kromafo ebu efuya wonomo bopie mu ewo mining company ho no mu a wonomo nyapade ahodo wotwa eja etumu se ne yedikan abomane no ebra posifo ekodu honom no otumi bon homode ama adwumayefo du ba akobidie woboa eje wonom efri omanfa wombu afui eho a enipa binom so ya kire wonom a wondin ene Jenjame Owusu Matthew Asama Nana Yao Opoku enafi kojo eje ya kire sankrofo yi se wonom ne di mu ntintiman ma adwumeko yi nyapade wonom ehye no emprempre die Western Regional Police Command no ede tu kromafo nyina enmu se wonka wakoma ento wonom yemesanse nhwemu gusua ekoso dendenden no patentene ne ede amomanfo